Tete obi kana tete obi kyerem panimfo se abo akro ne nyina yenu sa kru oni kru Asantena na okuta wisi ahene din a otedwete sika so na sa kru enam se yikro ponti no otudin Mampong yensu awon ho abakosem Nana Osei Tutu Odikan bedi ade esa Asantehene Odikan no oye wana adwene so obeje wonfa ahudie everyday nchiransem na numu no akwankyere bebre baaye sabre num no Okomfo kese bi wa Asanteman mu ani di ne Okomfo Anokye oye Okomfo anu mfra Asanteman mu de nenso enam ne so ma anwonwade ne nsenkyereni bebre si wa Asanteman na ne bre so no ne Nana Osei Tutu Odikan ne kabo mu ekyekere Asanteman na enam so ekyekere Asanteman wi ya na oda susum de nkyerenti no na ewo so oje wonfa ahudie na ahofade enum no na ewo se ntokwa na esi na ntokwa nim no obiri Okomfo Anokye de akwankyere bebre ebaaye akwankyere ne bi ne se nananum bi du omho besuo ama yetwa wonti ade aye amamre abo Asante ho ban de toso bi ne se nananum bi du omho besuo ama yetwitwa omo nam ato apete yedi one se binum so du omho besuo ama yesie omo animu no so afi ohene bi bedi akon nanim ama Asanteman akodin konim de nanso enanso achi no obefrim anaso obewu eno ti be ma twene bo akodua egina ye adiniti agi akyerema Nana senso kofu adumaka sekese hene so de ne ho gina ye ma yetwitwa ne nam ejoso man hene asokware Mampong hene eni ahemfo no bi eka ho de won ho bo afode ma Asanteman onyina ka de Asante mfanye ma wo mo ebre obiri Okomfo de san hyehye yewe nyina abaaye no Nana bo ahia na ntu mekire Mampong hene obedi ade afia pem ahansia ediokono kopem afia pem ahansia ediokono enson 1690 to 1697 no obedi no ofa Nana Amaniampong ade sawo hene wodi ade free afia pem ahansia edioson kopem afia pem ahansia ediokono 1670 to 1690 nansa na Asanteman beko santokwe edison kunim no na afibia no oma woma ne kosomo dinkyira no tu ato ama dinkyirafo no ebi ni sika kokko mekire gold enam ene niema no bia ka ho enam se no ope wonfa ahudie no aboaboa won ho asienti no afibi so ya na ewo so okosom etua wonto ene de ka ho a wani so ebi ona dinkyirafo na tesa Asantefo na ni adwa bi a yefre ni sikadwa eno so ohye won se won famra ene niema no bebre si ye man tokwa ne hyase brebre ni amane ho asem nyina eka ho so komi YouTube wono mu a ma kyerɛkyerɛ sansem ni mu nyina wo honom enti Asanteman bu samra we nyina so no na ewo se na 19 Jakari mekire de nkyirahene ene omobeko sabrenum no obiri Okomfo wo kwaye bi mu a okoma wiane anadwo na saabia ye honom no ofre honom Anokye kumem na akom ni mu na di yensem obinya no aka kyerɛ Asanteman ama ye ho amamre Ebra na 19 Jakari bepi mu Asanteman mu no adunku no hyase ne konye one ne konye enansia sabrenum no aton krafre dwaben Mampong asuminya kokofu Kwamai ejoso eni nkronum bia na eka ho ne de toso nsia na kamia yese na adunku adehye nyina no ase ya ahye ne bre ntokwa ne koso na akwankyere firi obiri Okomfo ho bai se omonkoya mamre wo asuo wo de ho na baabi adunku wo no so na asuo subatan yi etene wo honom na abakosem ni bi kyere se bre omoya mamre ni wiye no se asuo subatan yi eyi ne maka adunkufo yi ho ma omuni de nkyirafo ne konye ne de toso nso no na Asanteman aboaboa won ho awi a otwen na 19 Jakari ewo Ayaase Asante to nkra bre adunku se onye wona home se be ya dinkyirafo no betumi atena ba baabi owo no ebra na 19 Jakari ne maye basa wo se na Okomfo panyina wo dinkyiradi ka aka kyerɛ won se osana oba na obedi ntwom anaso obedi nkuku nanso anam se ohimpon wo din na hini ekronti no wantie sa futu no de toso nso na 19 Jakari ne man be pie mu Ayaase no obiri Okomfo pie free Anokye kumemu saabia ye da so Ayaase besine na ntokwa ne koso no pie ye besi ana wo oprugu ye no efifre si wonum besi na wo Ayaase na ntokwa nim na Asanteman timi di denkyirafo ne so nkunim Akone che omutwa na 19 Jakari tino omutwa ne nan kan ho ene tino omude koma opemso awudikan mekira Asantehene na ne nan ne nso Mampong hene faaye frisa akone che no so obedura enanso achi no obefrim anaso obewu ene tin hyehyɛ ya Mampong ne Asante hyehyɛ ya ansa na okodi okon nanim akɔkɔ ne se sikadwa ene ya Asante nyina eti 19 Jakari kono na ema Asante ede ne ho a ohun se obi antumi mehunahuna ne bio ene tin anabo ahia na ntu hye se omoma na konwa no
ni sikadwa echi eno ne ma Mampong benya adwete akonwa no ekyere Silver-Stool na akon ne kyere Asanteman edi dinkyirafo no so no osa akɔboaboa wɔn ho biewa ɔne Asanteman bɛkonye na saa akonim no ɔpemso a odi kan no ne di animu kan mekyerɛ Otumfo Osei Tutu a odi kan na ntɔkwanim no ɔtɔwa akono mekyerɛ sɛ wɔwuyi anaasɛ ofiri saa brenum no akyem kɔka dinkyirafo no ho ɔpemso ofiri mu no mekyerɛ sɛ Asantehene ewuye no Mamponghene ne di Asanteman anim edi wɔn kɔ dinkyira ɛnam sɛ no wɔkum Asantefo ne hene nti no Asantefo ne wɔn mo kon sɛ gyata na akonim no ɛnam anibere nti no ɔtɔ wɔn so werɛ akunkum wɔn mu mɛɛma dodoɔ na saa akon no na ɛyɛ anibere mu kon ma Asanteman ɛno nti ɔtɔ akyem ne dinkyirafo no so werɛ a wampɛ sɛ obenya mɛɛma biompo ɛne wɔn abɛko na mɛɛma kakrɛka wɔ saa aman mu ɛma ne de wɔn sie na ɔmo hyɛ aseɛ de mɛɛma adwa ɛma aman no sɛdeɛ Asantefo no hu sɛ mɛɛma ne bi aka ɔbɛba abɛto ahyɛ wɔn so ɛno nti na akɔ dinkyira ɛne akyem mɛɛmu a mɛɛma na akonnwa ne ma no nso timi di bie no ɛno nti sɛ akonnwa tɔ na sɛ ɔbaa ne bɛɛma na ɛpra ɔmo di kan de ma ɔbaa no ɛfiri sɛ na mmaa yi so na ɔmo tumi bɔɔ saa nkuro yi ho ban akon n'akyi a Mamponghene ɛde Asanteman baa wɔn akyi no ɛhɔ na obenya awisi ahene din ɛfiri sɛ ntɔkwa nim a ɔkan nifo a ɛyɛ ɔpemso odi kan ne ɛfiri mu no ɔno na ɛdi Asante anim ɛkyekyere wɔn werɛ ɛde wɔn kɔdi nkonim ɛno nti na ɛma Mampong ɛpo ehia kuma nana Mampong kontonkyi Asante nifa awisi ahene enya saa bodin no panyinfoɔ sɛ sɛ bɛkwan fata na ɛfata no wɔ akono ɛno nti sɛ woduru Asanteman mu ansa Asantehene ni hɔnom a Mamponghene na ɛwɔ hɔ anaasɛ ɔno na ɛhwɛ akyiri na sɛ woduru ne kuropɔn Kumasi ne nko adeɛ a sɛ Asantehene ni hɔnom a Nana Bantamahene ɛna ɛhwɛ akyiri na Asante nhyehyɛeɛ mu no Asante nifa ɛyɛ Mampong na ne bonkum no ɛyɛ Asuminya na nananom a aka Asuminya Kumawu Adwoso Asokɔre Mampong ɛne nananom a aka nyinaa no ɛbrɛ pa mu no yɛde wɔn ho adesua bɛba nyame nka yɛn nyinaa yɛ ho ayɛ no ahwɛ ho so yie